Ya me dofo papa bi oba pa sa won den de Jennifer me yada no tu be ma etesen na me adum ma ne ni nyina ni e ofa twa kwanwa ne bra wani mai na kasa memam se de ewunim kasa na ye nkwa no pede ne do nam ana pede boko oba bi ne pese de na adwene bu me kwase a betime pese me ma ho kwan de na adwene bu me kwase a be pa che fra me ya poku na me ye weda wo hye wo besia sa hodwo ukọ ahodwo nipa bebre ni me na me wa ahodwo asiye ho na me kwatena ho ye adwuma kakra na me hia wo baabi ne friend maame ama mo na friend maama e wo kuruni na me si dan bi me bota me disi me si sa me na me wo baabia na me try sa me ye bibia ma no se bedroom re bi na hodin ne ho a akwara no so atimi di ato ani sukusu ti me si dan bi disi ahodwo na me kwatena ho nte me kwatena ho na me hia baba wa na me do pasam tu nanim ampa ono so gitu ma me ne tena ho ti me ho ada kono beka kire me se nyinsen aba na nam se me na ye bibi nti me so man pupumiti na me gi nyinsen ni tum ti be ma ne oba me ne wo ho na okowoye okoba obetena me so nti tam okoba obetena me so no ma me mu wona ntokwa nketenkete ni ndua boro ne eno ma bi aga ne ye nam se da bi se oba ma befo afia me na wo bebo bra na tambia di duabo ene no ma na ye die minti me no wan to abla bo ne so nti ko fie na me so me ntena me fie na me nto amadwuma so ma me ho ne ntokwa bebrebe na me twa so eti me wo ho da me de me firi ho na me betena akurupon me ye madwuma wo ho nkakra one day me wo ha na me kunya akọ me nya akọ a aba akwala na wono no de ama me se me ba na me ten penten kwa no be ma foforo su gina kire se akwala na ye ne dia esu na me se akwala me da bia oba na me ntokwa even though obagiska kra mo ho se o peten cd na me se me ni bi me ma na cd a wo se won te ase okwa wo ekra no wo se agene 7 million na me se 7 kra mi nyon me ba wo se ne ma me atua scan ma popumiti me tua 7 million ne de ma no me wo ha be ma no so sa abare no so wo ye no waka kire ne 7 million no mo je no ono so asani scan bi di aba na me se na wo ba akwala ba ko me hwe no obi so te akire hwe ne de a menti ase e ma won fa sa de ne nyede enime tu ada na me si so na me na newu me dan so awaje aboso me kofie ho a wo ne me ntokwa ti ara me mpese me ko me de ntokwa ye de aba na de me yakora ne se dan ne ba bi sei na me ye madwene se me koye dan no koye nsiesie se de be ya wo betena asama somdua ba me gusu a me ye dan na no ma police for be che me e de me ko hye mu abu akwa me ko ma mu sama no asem no me de me ko hye ma de chenye no me de me ko court akwara ne me ge ne me kana asema dan na ono no ye hu adwuma no watosment 2 bars me sini ba ko lebla ba ko no jese de no ye adwuma no wabaka 35 million intimi ntwe ne sika 35 million ma no ho de me ne be twen because na me mente ase because me a construction mine to ntimi kan so why dan ho adwuma one day pe aboka 35 million na ye ba omuyi asem ne ba ye di ala na ye kan asem na mti de mentua ne sika ma na so okay se mentua ne 35 million man de ya dan ye miami fie miami dan na masi nti sisi mi ni sika wo ho nti won tun firi mi dan nim na me mfa dan ne ma han na sa 35 million na wo je me no me mfa ntua ne sika ma no ga ni mfiri dan nim ne so ayi tintinti wo se wonko nti me ko tenase na me so akwala ni so nti akwala ni nyina ne ma anamo a metu afa akwala no ho me wo ho abema ne nso so gina kire frefre me sa akwala ne ye ne ba akwala ne ye ne ba na so da bi sa akwala ne ye oba de a me ntimi enyina wo sa akwala ne ye oba na sa nya oba nti me consult ge no ama ge na bam ne ye gusa ge ne hu sa asem na wo ka na ye ne kora na sa nya ne kore eti boy ne gusu frefre me ana me man dalation na me kire ne ba bia me te wo ge ne me no te ahodwo but wo ka kire boy ne so wo sahwi eti me ma boy ne dalation ama boy ne ba bia yete na me ni ko fie se o mehwe akwala na wo ka ne ho asem sa akwala we na o ka ne ho asem a ma me ko du fie ho na aye ntokwa ge ni didi matem ade nti mama boy ne dalation amana ba efia yetim na me me nipa bonefo nti se yekum na ne ko bi pe na kuna kama me na bi kunam so da bi akwala enipa ho asem ne ye kan ne ma nhwe anka de ye ho na daachi ekofa manso kese ba mi ntimi nyina no nti ma me bi de mi guso na mfa se oni be ma ne ye ntokwa kasakasa wo fie ho anam de mi gya mo na mi pie ye ite na me ka che ne se da bi sisi ade ye keka call mi ntimi ma ne ntena mi fie ho bi o mfiri mi fie no mfa me dan si mi ho na akwala ne mpe ba bi ma no ne akwala ne nkotena na me ne be ma ne so ye nhia ne ye ntena se na ye nhwe case ne ye mfa ba bia ye ento ba me kan ga ne so enti ase ba sisi ade mi so me na mi si dan me ni ba bi te etimi ntimi ma ne ntena fie ho na me so me nkotena ba bi basa ntimi ma sama me de ba ye nyina ye mienu so obefiri mi dan nim na ode me dan si mi ho na de to so mienu so be ma ne so me pese wo no so ba na oba ne ba ne ye tena se ye hu sa akwala na wo ka ne ho asem no se eye ne ba na ode na ade ko eye me so me ba na me so ma fa ma ade
nti ana pe me ba ha me pa choma sema no aja ya pokwa ba ye wuhia no how many years ni o me fa se me ne na atwempena be mfie 9 4 years ni na busuafo ni mo me pa cho ekrom ode no mu ni me dabi me kan na busua se kromo ye different from na busua me nko fie adentia oh me for ba o se me trans na me study ni kakara wo study ni 4 years ada ye degree Uno oba hia oye obi de hie enti mo atena 4 good years wonim na busua ni se ekromofo ni me na che se wa fo mo de hie no fo me mfa ne fo ma me suban bia na woda na no ni zevo se me ye ne ho ade suban ben ko fa oba se even though no se bi kro bi ba adwuma na woni nipa ni di nkoma obi hu ye so okoni pani fe no ko boni dua ono na chi wade se ono oba akola nam ho o mebusa wo be ma ne hwe okọ oba ne fie straight e duabo o ma me no mu di agro okromo de ono kasa wan to so odi dua hunehuna ho entime no makoma me hu se me ye ne ho ade a emwa me eno sa biribe na hu se wo ye ne ho ade a emwa sa motena me ye ne ho ade emwa me ye bra nyinsan ba mu eno ye time ben ya nyinsan ba mu no be mfa sa bi sa me wo me ba no o mfie miensa ko mfie 9 na se wo hia no na mu hu ni suban me pa cho na se me nheda antena krum men twe hu free mic no mesrewa na me ntena krum ho ena na oba me konso a na me firi ho me kwa na me firi ho nti oba ne free me pa cho ofisa wo besia sa hodwo ho krum ho a ena still wonim ne busuani bia na busuafo de minim ne maame enim ne nuamu okay aha minim wo mo wonim mo se bia officially wo kofie edo wo akwa kire se me na me bu mu ba ne tugum ne de ne wonye me pa cho da bi okay di woni oba ne da ho ena wo se be ma ne frɛ se ne ba ne akra no ai oba ne sim bedi me ho ono ne fon se no yi ne sim ba ko de ma me se me mfa nto me fon so etimi di pie ye no ena be ma ne frɛ me se wo hwehwɛ ma me ama bet me manyi me ho adi se bia me na me ne ti me ye se me nua ni nua be ma ne me etimi ena wo be yi secret na kyerɛw ewo ma me ama ho na me se wo ye oba na be ma no so wo ye be ma na me so da bi girl me hu ne so no waka nyem se ne ba ye ba ko pe oba a me ne akwala ni nyina na ti eti me yedin ma be ma ne kan nsem nyina wie ante me de ba me ba mbebu sa girl ne nso no ono so su deny se nya no kore satana oba na ne na wo nanya sen oh me fan se no okobe 2 years na me ba akra na ne na wo no so ye oba na be ma me pa cho ye be ma wanyemo ne na ete dem ai na me ne na neti betina emro na wotwe ntokwa ma me ne ntem ntokwa ba ya wo se wo koni fie ba be ma no so kasa yemu na kire sometimes and girl nyem no na obeda ne ho because so obu obeba girl ne ka kire se wanyem emo no so be boy ya we hu se girl ne nyem ampa nti sata ma wo gugu so no na guy no so gugu so meti magie adi because ne nkomodie ndie meti magie adi nkomo ni mi di ne die girl ne nyim ne nyina na se wokɔ ne ho bet mi na o ma mi hu ana sa akwara ne so amene ne ba wu nto de man so abeta kra mi sane me ne wo ba de ye ne dan na me masi no wo se me ma me baby akwara ne so kro se me mani bi atam nso so wo se me mani bi because ma wo ba me na me nim bela o se ante se o preja pade ama akra no abrante ne kan se one girl na wo no ubisa mame ama se obi afra ka se yo na eye no kre ubisa no na busa no o se sen busa no de deny se nya no kre e da akra boy ne ba fie ho no so obenya nto bo asama boy na kasa kra ya sema tem die nko a na odi ja boy ne kwan etu odidi boy na tem ofie o ma boy ne kra ya senka de o kɔbɔ no no ba me manka bi enti boy ne si kwa so se wo kono na girl ne solidi na chi se wo solidi na chi no wo se boy ne so ekwan mu na girl ne be ka kyerɛ se o mese me yankwa ne maame ho eti me no ho ne de me hu de kosi ya boku de na ya na de ntokwa ne ba mu ntem because de bia moko ntokwa na de ba ne de me girl ne yete no ye me masem wo ye no ma bi ma me hu ne course yem ne course yem ne no ma bia na wo ye ne tina ma me hu so no na me nyini ni e wo no ma pii mu ntina tan bia na manti ase anya adwuma wo ye ntam na wonso na wonfa emasem ha no oh be ma de me no ma adwuma na me ye ntino sometimes oba bi betima ba ma adwuma ma me yedi nkomo but ono no ohu kra so no obi na ma omu saudi there be emasem ye different from say wadwuma a wo ye asamna na wo kan na udi free ba bi ho ba bi o say oh be ma de there be me bi sa o se gan ye mas emasem na wonso pa cho na me nye masem woni ne tena wan fa na chida me kasa ma afuna chida dan meditro me fa na chipen brotherhood be mike no brotherhood me kasa ma afuna chida dan meditro o fa na chido do sen ba ko pe we are sure ne kure pa hello good morning hello all right into mo hwe producer dear he semuni
Oh, Maame Ama, good morning. Maame Frimpomaa, good morning. Maame Ama na te say. Nyame adumo. Ya poku du case about Lawson TV na de o kan say akra na wo ne na wo no. Akwa ye o maame bako o papa bebre be ma bi su hye kire say akra na ye ne ba. Maame Ama say na te. Maame Frimpomaa me se die ne no akwa ya me kasa da. Maame Ama enkom die ne na Maame Frimpomaa me kasa da. Me kasa wankwa die ne na me kasa da Maame Frimpomaa ni mugwa se wi abranta di gume. Wankwa die ne na me kasa da Maame Frimpomaa. Wankwa die ne na tana me menum bakasa me bo ha me baba bakasa. Maame Ama wonim. Ansa na ebe ye die no asem na free baabi ansa na kwa baabi eye no krai se sa abrante no wonim no e de nyinsen e kwahye no Maame Frimpomaa me se me ne wa na nyemu yo me ne wa na tapada me ne wa ya me tidam ha ya na me nyemu ye me sa abrante na kwa die na Maame Frimpomaa me ne mo ka so me ne mo ka sa da wo guma no so ma se Baby Maame Ama nya abotre Maame Ama wonim Debi bisa wo ne say abrante na ye ka na sem na eye no krai se wo de nyinsen kwahye no Maame Frimpomaa me fa wi se nyinsen kwahye wo bia me kwa Maame Frimpomaa no kwa sa me ni mujina so ka so na asa ni die na me de ama ho se wan kwa die na nya da me no beka sa da asa ni die na me de ama wo Maame Ama na ka se Maame Frimpomaa me so kwa die na asa me no beka sa Maame Ama wa tie we me tina ko be pa bra pa we so wole Maame Ama tie me kakra Maame Ama ye kasa wie ansa na ye die ne ye pese ye hu se eyampa se wo de nyinsen ne hye be ma foforo ye no krai bia Maame Frimpomaa no me fanye sense wo bia enti gina so me mo audio a wo ka kire obi say abrante ne de na wa hyeda wo de entomago hyehyɛ wo yam ekoza ne sa wonye me mo sa audio ne nkire wo Maame Frimpomaa no de bra ne twam bi sa me ne kasa wona de wona mi hu no na mi hu ya apoku no me na fofo party adansini mi hu sa abrante na mi hu ya apoku no me hu no na mi hu no mi so nya die ne na ni adansini palu do nyina ase me ga Dabi Maame Ama ya nya adwuma Maame Ama de mimi bisa wo ne se eye no kure se na wo de entomago hyehyɛ wo yam e de kwoto be ma ba ko na nim sa wonyem enna mi pese mi hu ano de entomago na be ma no ba me hanum be ma no no afiri abu akwa ba me na ya entomago be ma no ye na adwin se me no na adwene so e kya me wa na adwin se na adwene so e kya me entuano kwa de sa be ma ni su no kwa no akakra no sai su ni mi hu sa be ma no na mi nim no kwa na mi nim to be de ya apoku na mi nim no kwa tim fi sa die ne no kwa no kwa sa die ne no nya sa me na mo ka sa da Maame Ama na me di ama mo na time a wo se odi nyinsen hey Maame Ama wonim se de wo ya no pese odi ania de ne katakata bi akatakata ansam so Maame Frimpomaa me ka se ne ka asem nya botre be ma ne de waba se wonu wonyem wodi nyinsa koma be ma foforo no ani se wo kire wasemu na ania de ne katakata ena ma anye die na me nkasa e kire sen amu ya die ne na sana makasa e kire sen na chese de wo kire no e ma mi hu se de abrante e kan eye no kure anya no kure mi so e die na enti nya botre ni ani nkomo e ba ne sen na wo sim card na mama gume na numa so ni padom ya ni na asu brade ya bra to nya nkopon na brade be di mi na brante we ntama hwam ase na dai Maame Ama ba ne sen na be ma ni di ya poku achi ba fie wono ma na ne edi ano baba ye di ne si wo fie ho Maame Frimpomaa me ka sa di ne mo kwa akoye adie ne de abaye die ne me yama dodo enti yi masam na no ata na kire ni gwa to de gumi nyina ma anya die ne no nya sa ne ye Maame Ama me se me ye die ne na ma enti kire mi mu die enti a wode abrante ne ba fie ho na abu afu die enti a Maame Frimpomaa me ndusi na anu ana pa bi mi de mi wa fie ha no mu sei ana wo se wo kwa adwuma mu ho no no abrante bi eso afra wo akwasi na wa afra wo so ni pabani ni ne bra wa ba samu na mi yusu no sa asam na nam so na wo ye adwuma na wu ni fon wo ho no ntimi ya me fon ana ni mi sum nya na me de ma wa ni na ne yusu sa asam no Maame Frimpomaa me hu sa abrante ya no na wo ya apoku na mi nim wo na mi nim wo da enti abrante na me ne wo bi na tware ne be hwa abrante ya de se wo fra no fon so no ka ta ne se ya no de me ma wo wade me ma wo akra be ma
enti no wa frame asa wa frame afo no kosi be ama so enti se no se da be number no yenya na ewisu sai no so kwa adwuma mu dia phone no e wo no honom na ne boyi be ofia no se na branch ne ba na o se ya ne wa baba je ne ba midi ba bi ma asam kwa maka no honom na so wa baba je ne ba wo me honom ana me ya na me se akosi e baba yi baba na wo ne me wo ana me busa wo se akra na wo se wo ne na wo ni fie e yesen ana wo ba akra ni fie na me wo ma na wo ya poku twe kira bi de ne ba ye se ane ade akra be ma ade anu woni na ba anta ne ka kira wo se wo se akra be ma ni ni edi anya me ba no sa to na me ne ti ni akra we die anya akra we sakra nti e mo ebura akra nya akra we ya na yi sa to ma akra we ya wonu oji ne ba ade ne ba ne sa to no me tene die adanya akra we enye wonu ana wase ya foku ne ka kire ne se sanyo ono nso a mesuma wo ba ko we nkwa ne me ba ma na nyo no dia na be ma pe se wo hunu ala me da me ne wo ka asem yo na me si akosi sa to wo ya waje sa wo ma afia me ba na onum sa me so ma boda na me nam sa to me ka cho sa me ne wo nyam eti ma me si ka se wo so na ba kom de me na mo ba fu fra kokko fa ni se ya agi bi ana me bi bi ti akosi ni sa me ne nyam eti sei madam for party ya dance ni awa abra sata mo na ntumago na me de sese me yam me kwa ba le na aje se wo ma afia na nso me yam aje se me so me ma afia no enti ya ntumago na me de sese me yam se da ka kire boy ni se me ne boy no enyam anso na boy na me ne nyam enya hye nti maame ama time a wode ntomago hyehyɛ wo yam eza guy ne se wo ne nyam no na uji skafi ne nkyɛn boy na ai na uji skafi ne nkyɛn oh study na me je ba nya da biara no o me miska wani study na wani skama me ba na nya da biya na wani skama me na satam na ade ntomago hyehyɛ oyam na brante na ogugu so no na oda ntomago Maame Frimpomaa wano ento kwa issue esi me ne ntam kwa na nya issue kituo Dabi demi bisa no maame ama demi bisa ne se abrante na awokozan ne se wonyem no won se wo so de ntomago hyehyɛ wo yam ti that time no na kwa be na no ofa so na oda wano na tif meme wo ayi bia ya di dwale nsuomu wo honom enti meme bo ntomago na meme de ahye me yam na meme ahye yi na ayese jumpsuit ayi tie ni bi na meme de jumpsuit na yere ahye so na meme ahye atade agusu te se de meme nyam no enti abasa meme kwa branch na wo se bia wo ne me beda wo hunu se wo de ne se ka meme yefuna meme na enfa na ensa ka me yefuna so I never that frustrate am say that say wo ma be ma ne mfa ne nsa nka yafunu na wo de ahye ne sa wo ne nyem no Dabi na me ma ne mfa ne nsa nka me boy no wase na onyim nya na aba ho ne beda me wo ne number metima afre na me abusa no wo be ka chem se na wo ne boy ne nkoda beda ana taya sa ntomago ba no ntomago ba ene fa ene ne ntomago ba no wo so wo je ne ntomago ba na wo kan wo nkwa na nyina wo na me se waje die na me no mienu die ne no me yakura na me ma de wa usika beye wo beye wie na me ba fa me ba be ya poku jina so mami ama hello mami ama mami ama abrantie na wo de nyinsen ko hye na wo se wo de ntomago hyehyɛ yam ya friend sen what dey akwasi good morning na te sen Nyamia do me fa chona muso. Boko time be na maame ama e ka kire so wonyem se sa time no wo yanka kura no wonyam fie sen. Time o ka kire mi so odi nyin se ba ya me hwe no ne de 2020 mo. 2020 mo no odi nyin se ne ba ye. Na sa time no odi nyin se ba ye na wo ne da. Me ne da sorry. Ono ne ti ahojo. Safasi ahojo. Ti obi ti ati ahojo na me ka ho asem no. Okay. Na me mete ebuakwa ma kru ho. Japan sport achi ho. Enti no ne ba me nchen. Na me sume ko no ho. Wa say be ma se wo ba nyema wani ama so be hu se nafu eboso tama o kan se wonyem no woni ne da na nafu ese obi a wonyem. Mama, ya ga we di mapa so na wo ka kire mi se entumago no di hye na kuno enam so ma no kra mi bonu dua wo ho. Abonu dua wo ho adua ne da wo kra ye na ne ye. Me o ka kire mi so onyem no.
me ne madam fu bi ne ko ahodwo no na me ko hu no ye ko na madam for ne part ene nam no so ama ye di hu no nti amma be ka chem so onyem no ena me ka chem ni o si ye be ni de na me say me de me sika nse nyin nse what the party ko am from fra party answer mo fra party kra ka asem we party ma branti en nkasa mami ama ye din na branti en nkasa akwasi yetie o eti eya na me ka chem se me de me sika nse nyin nse eje ho me ne ni akasa kra ma ne bo bitia me pita da so eti me ho ana me yes okay fine no na yi na nse nyin nse na me se me de me nse no ye chire na diska man se won ko se nyin se no se o diska no an ko se no mo an oba e nti enu nu mu bibia de na mistake am ye ni se onyem no ma me ka mi ko hu agusia na e ntro ba e ko ya mi ni mienu enko ase mi bisa na o ka chem se ne nkofo wo se hwi ana me so na ja adwuma 7 ade nti no na mi nya time sa enti me ka mi ko hu abusia dia na entro ma ko hu abusia ni bia be wonyem ne de obeda me nchen me so me kwada ne nchen enti ye mu onum de obia ni se amanyem ebu okwa makro na na okọ oba antinenta wo yi Dr. Wu aho obeji na just ogisika ko antinenta nyina bia ekotwa scan ebe ka edbe kire me ewo mi fie ho nom se akra na ebe ma onu ana kire mi fine na wo so me so me mawo mi kitankwala for dada enti open for de enye obi na de afa no obi meba mami amanti obi a wo se eyantomago na ade hye wo yam no wo ye de na nya scan report ade kwa kire akwasi Maame Frimpomaa sa hospital ina kai no ga bi wa hanum say boy no wa treat me na me so me kire ni nyansa sa you know me je no boy bi yele e wa hanum say me na boy ni ye fili pa na me kasa kire na yere no ade maame akwati na ne ti na me kwa atnenta wa bo akwa hospital na me kwan wo Molo, ewe buwa kwa wana me ko. Me se boy no atire mi nyansa twa me kwa me se ma je sa me ma afia boy no. Macro, dey na wo dia Maame Frimpomaa boy na you know, sa itnenta book na me de kwa akwati no hono no. Na you obi ya na me kwa je ye. Boy na kwa wo de ma fato no ma bre wa ne sa me so me ya sa me so me bo ma je na me so ma je me ne me firi no hono. Na maami ama. Utimi kwa je obi ka de kwa kire ukunu ana ba ma wo ne ne tie se ebiase enti wo pese o chese na me beda wo ahojo no ma me se get away from se me na no na ma wo dia kan fi akara na wo ti akara na de na ta me bo wo dia totally kan fi akara no wo to de ne kan ene na wo bo dia wo ba ya no na pat nga cha me to ma gura na ka me na na wa de wo be me enyi si a wo sha na de wo ya ga na ke ne wo wo de be na wo kwa wo de me fa tu ka me na wo ma wo akara na wo ma wa kwasi ya si so ye fu me na ma me mi bo bia se ntmago dia na na fosha kofodua na na fosha de na wo ba na fosha minimum no na na fosha wanya dai de na woni ho etu ba ho no ma na wonyem na obi anim se ntmago ana se bia se braya wo na wo ye no braya wo na ne ba na ne ekotena mu a Sunday bia na wo braya wo wu kade wo ho eti na wo ba ho na wonyem me se na ya bagu o prepare na mame ukokro mu ahojo ani adi ni bia bo ni se ya no odi ti ho o ka se ma o mu obi nka bi ubo so odi bia bo ni no ma even though palas asem we me de by rest control so mu nko yi ni free me dem no fa me dan mame a carpenter ni a me mo mo koye dan no adwuma no afa fon afre ni se carpenter ni ni no be ka asem ni bi mame a obebo ni dia ana mse na ubebo dia mi eni pa no ne kura asem ne kura wom no na wo kan na wo dia kwasia wo to nyinsa na ya wo dia wo dia hye baby wo dia to compense baby na akwara ti fie duru ani we na tifi ka kire wo mu na akwara da ti fie duru se akwara no enne akwara sisi a wonya mfie na konfie etu nyinsa na wo kan nyinsa na wo kan sa tam na se boy ni nyine ka boy wo e da be frame sa bele wo ka chem so dia akwara na komo ma mi wo sahwi eso na wo ti ahojo na me no na ti ahojo so do akwara na komo ma mi wo sahwi ma na na fo sha akwara me se wo ya boku me se na
akwasi wan fa kwampen wa kwasi me na Masa me be kompe bi ona na wudu bone yetimi nyam na me be kompe bi bia ma wana ha kwasi na mi hunu ya wo wana ha eya me ba mami ama wana ha kwa na wanya sana mi hunu ya wo wana ha wo so be da me nti da me nim se be ma bi ka me ho ya me ba mami ama ye di akwasi hello akwasi mami ama ka kire o so wonyem oba woni ne da be ma wo ye wasede o continental owoe me pa cho ai ebrebe no ka kire o se wawo na una utu hospital bills ni bibia me pa cho hospital day no me na me tua ai na entro kure wo mu ni e se o frɛ me ka kyem so o kwasra no ma me wo sahwi enti okoye no awo akoka no ho nom na wo konso amfa ne nyema ototoye na anyede anko enti next for ne so mo nyina awo ana me bisa ne se next ni be ne gina ne ntai die no wo say next ni ba ko wo ne ntai ana me yes won fa phone ma no me bisa ne se edi atumi nti no otumi ka se oba awo aka no wo se won sa amra kuma se mefa ne ma nsa no wagina awo enti awo se no obede no atna ka mu aba ana o se ge na ankyire mu sa enti ene ma o mo de beji awo no onu obi ohonum ti o meyi no mo de ahwe no ama na wo enti o wuyi o meka practical na ede ama me na mse mate ana o sa de phone ma me ere no enti media me wa adwuma mu ame na me bo me na mfo kra ma ne se ama awo aka no fi se bi okra na ofra me aduabo seminti na me mfa ne ko na me na mfo na afa enti wa na ofra me se wawo ana ye ya wada wawo ana ye se o ye da nyame na me ba cha akwasi wawo ye no o ma be hwa akora nanim akola no me kasa me di mani se wonto efita na tuntuma na akokwa na entro enti ebesi nne ya ye kasai besi nne ya ye kasai mani wu akola ne danti time a owuwie ya na okacha mse ni hospital bay 8 million no ana mkacha ni bibisa ni ada o maye no break ana media dia maka dia maka me mfa bi nka ho ana o se da bi ana me ye dey me pay scan nam de mama enti week bia na me de ne chop money send no isa Mr. Galantia wakata ya mi benchia waka wo me ka ko sa menye mo kwanti sanka ya pa anka me sakwa sanka me fanko to tone me bi wo me ka to sa menye mo sanka ya pa wo na buwa me ka to sa me ka kwa fanko ja na kwa wo ma me wo be ma we ya wo ma wo me se ya ntoma go ba enti kadeti no me se ya ka ya akosi kadeti no na akona tifia du no fa compare ene ka de na tu ni na bi ni me ka kadeti no e fa tama me Frimpomaa ni dia me de be dia me na isa ni miska bi na akona na nya me ba en fa to ka sa ni de nya me anum ni kure ni na ma titi ani ekwan anaga ewe de me nam so ni nti no ka sa fra ye me de nya me anum ni kure ni me ka sa anya me da na entro enti ma fra ni biemu a da kometiwa na me se da bi me ya ni sa so aga yi kwate abonu wagu me no na me a me sa fra no na me bisa ni sa ma akora no we na o ka cha me so di akora na akoma na ma me wo sahwi enti mami ama entuma go ba ne etimi de ne kome ya mami wo sahwi Maame Frimpomaa me se kwan ya be ma we di ma fa so na me ne ni mo wo mra woju no me busa na me ne ni mo kwa we ya kwa we boy we se me asumi atreat me no boy we se me asumi atreat me no me si aburutu tani aburutu ntumi donya me Maame Frimpomaa boy we wa treat me papa be ma we onya be me e wo ma no ayi akwasi edi be na me de ma no edi be na me de ma ni say me ka cho se fa frɛ no enu nti akwala ne din a me meto no akwala me de edi a me de to me ba no no oba na ato akwala ni din me o se me ma wo me to no na oba no no na ato akwala ni din wo didi be na ma akwa me yesa kam de na to me sofu bi me koya adwo ba di ba edi ni de sen me friend na iziko usu me ba o friend jolo poku me so nya sa edi na me so me de to me ba akwasi di be na de mama me ama me fa cho ya waje na je say Joel opoku no kura san ye di foforo kura no wato akwala di ko so nim de o yenti me ka kire mami ama mami ama de wo ye no gu e mani ma se wo mama ni kura ewu ma sorry mami ama se oba wutimi edi ntoma go hihye wo yam ekodada bema mami ama eti wani mu ase mama
ma me nyi nto nkyɛn dinti na ɔde ntomago ɛbɛhyehyɛ wo yam akɔ dada bɛrima sɛ wonyam agye sika continental wokɔtwa sika na de abrɛ no na akora ne yɛ bɛrima wowo yɛ ma ne nhwɛ akora asɛm de na kɔ sɛ hwi mariama ade na ayɛ azansa ade na wo yɛ ne anoɔden ne aniɛden wo gu ma anim ase mariama ugu mani mase wo mama ni kura ewu ayi me ofa ya me ba wo mama ni ewu de wo kina fidie no so awo keka no mafari papa pa sa me yo ba Maame Frimpomaa wo da me skra me bu so ni sa akwa ni hwie ya sai sa akwati no bu sa ni sa akwa ni hwie ya sai Maame Frimpomaa da me pa eno ni change the fact say wo shada eno ni sise bibia say wo shada de ntomago hye wo yam eza ba ma eno ni sise bibia enti jai eni adin se ofa ni adin samono na je de wo kire na fa wuti si fam na wagu mani mu ase na fa ni adin katakata ne ma so wagu mani mu ase wa waje atum se wutimi de entomago hye wo yam eza ba ma still wugina fidie so wonfere wo kasa ha manim kura gu ase ama o ma fare ma fare nyame adum adwoada fa akora ne bra ye be frɛ abrante akwasi no na yane ya poku nso aka ho fa ne bra Lawson na enye DNA ne yento aso mfamfi honom me ba cha mo fa hene fa sa ya wa ho jo run about me ba cha cha o sande me lolo fe yo mate obe sande o lolo fe no aba why nti obe sande na de aba ne aye DNA na adwoada ti producer e no obekasa eyi akwasi nana nyame adum adwoada benya kwan aba na yaye mu nyina DNA no me fa cho Mate per time na bra na yenye DNA ne yehunu akora no de ne papa why me pa cho mate mani maguase me fere ma fere kura se me yoba elder na utimi gina fidi kase so kase me de ntomago hyehyɛ me yam ena me kozan no ade a wode aye me nti on fere ade hey Maame Frimpomaa asamo ememe bro Amama bro. Hey! Emono kre. Se Maame Frimpomaa program we eti sei eniho a enka ye hu ne ekoso wiase. Enka ye hu. Ha! Se amama bre. When your friend is say wo double game. Na onza wo kan se bi se be ma no e ma afia no nti ono so kire ne se wo bodam. Maame ama we de wa wo kan ye ya na ema me ka bi na je se wa bodam nti wo ya abodansam eno na Maame Frimpomaa se wo di gu mani mase eye suban ye wo mani bi mo e ma ne bebre no ene be ma ba ko ntena obi wo ho a obodobu game okwa ha na wa ba ha okwa ha na wa ba ha ni obenya nti oba tumi fa mpramiensa enan ababa ya dia wa ye wa fidie sese dia mewura ho papa na emo memma ye bro ye bre ei memma bre na chese ya poku tua no na akwasi tua me pacho Father Bernard oba we de ne hu twa dodo oba na ne hu fese
maame ama no maame ama chesa kra na wa wo no ne maame ba ko ba ne papa bebre because be ma no de odi kan din a odi ma no wa fanto no de otoso mienu edin wa fanto no enti din na kire se edin na ade ma akra no enye be ma foforo din ebetumi abasa sa edin no so free baabi ebetumi abasa na on say asama abedadwa ye ka sesiye no ya ne duru baabi a ye ka e de kasa kire nipa emema no nso duru baabi a mom ye nka bibi nkire wo mu na mo so pema asem no do oba de sebe wani gye ne ho sa one ne betena hwehwe nachi ne kofie na munya sa ono oba anyam kra ne maame o ne papa uhu obi a na waje atum so se me no oba anyam na sabe enye nipa na eba wiase ti mo mema no nso duru baabi a mo so mo ka ho mo sia wo ba no ane se ye sia wo ba ni eyi ma no ene ma no nso aba no mo de amunim kane no na ya maame nom omu suro omu ho ene maya na aba no omu suro hwe mema miensa nan kura obetu no matena ma na yeye onim kwan a ofa so no motena wonim ne yawa hyehye wonim brabia ne bebra wokọ enti ade pass obehu enti mema no so munya ni da ho okay na mo Maame Frimpomaa de mi suro e wa asem yi mu ne se so obi yoba na otu sa na mo ya na odwene wono ankasa ne nkwa ho ana yare wo wiase o yare wo ho ana mema no nso no Maame Frimpomaa be di bibi sa ka me ka se bi but ase bibi ka ube yi secret no eda yi to ho eda yi to bombu bi na eda to bombo no tutuo ni pe eda tutuo no somebody the hole eda tutuo no somebody the hole eda to bombo no mate me to aso na me ko me next case na busua ye to aso na no case bi ba ha ukuada no na abrante ne se ne yiri si wagyan na onfa ne nsama baba wa ne se fiada me de won san brew wo mo e wo fie ha na Facebook no ene motamu chuku se mamponyi na bomu no emu odu ankasa ma me hwe na me acknowledge mu na me nko sa case no so abrante na tena se ye nko ne nchen Zinata Ampoma e wo live no so oba ohima GH enso ginam Antoinette Ferguson e wo live no so osika poku nyame onhira mu nyina Paulina Ando Love the only love in the building anani kunsu kojo krom e wa ha na Joa ejinam na ya abambila enso wa ha Kendra Splash ejinam Pakwasi Gabi Opoku Justice Megida Ibrahim yankasa be Megida usu munu fie wa ha Lasa Harriet enso jinam Sakina Salifu Abba osika boku so won den the only love in the building oba panyame shiramo Cynthia Ochre enso jinam wa live ne so na Sambo Dora enso wa live ne so Inshiraba Nana Kwame Inshiraba ba Evelyn Obiya ensu gina mo ba me se for comment to ho mehwe na mabodin adawase Rakia Amadu mabode no perfect eginam Rogery Al-Hassan enso aba live ne so Obapa Christy medofo so ho den de Osama Kwadwo TV ase o na no na watch da mahu o matwa udi afri mensu ni mu matwa udi afri mu ka ho nse ye no nya bi Osama Kwadwo sa oho den Gladys Nyantachi Obapa nana ma ensu ginam e wo live no so obi anfa ne comment mra Jamal Pain Dem Yvonne Odey e wa ha Isa Mohammed Abigail Baba Asma ensu ginam Sakina Salifu na Christiana Asamoah e wa ha ya abambila mabo Sambodora mabo life change arama me born me do for so ho den or say to be Derek enso wa ha me kwani mu wo de afa comment ne bra na me modin be am te sen mam nyame ado me ho ye se boy se man abrante we na ba ya musima kofa 16 years abetena ha abrante bisa ni age wa twam tete kura so ho den nyame ado ma na ho den ginam wo hu yire wa che ya ne de me wato debi adentina wanche ya no me wato obetumi ha wanche ya owen oyiri ni mami atesen nanu na abatu kunu wanche ya no mampa tumechi obi o bia dabi se wukunu dia utimi single ne out echia miura maache ade no wanche ya no mampa chenye na ochia bo mu na wanye so na ade na wa misa ade na wo mechia wonye so ade na wa misa no cheso odosa na to adapa hey more shall say I love you any more free night calls any more midnight bundles and so edu baby a egu a we share we shim
na watwam abrante oyira ba wase wa ha ana o maame a me bocho mase wase no oyire wa ha wase ba wa ha denti ana na ukuada obaye no bone tofa to o manim na yenhwe so mo de nsa ne baaye a ma me bocho na no me baaye no me ka se me yire se wo jami na oni minti na biom ana me so me danase se wo so wo jami enti se wo jami a amamre kwan so no on fa me nsa ne me ka wa ne de embre me because anu na ade a bond ye mienu no together enti o de bre me a na obia nya kwan koye de opeso ye de oye all right obapa wukunu abone tofa edi amaye be ma ti bisa na boni din na bisa ne se no de ba ya me ko empa de ka wono insane ba na on fa me interview me ko empa de ka wono insane ba na me pa cho me de ba oba you say free obo na ben we no wukunu bisa ne biem sade ukoye oba ho ade a ye bisa ne mprensa so ade atwa to so wanye a mehwiri wo enti bisa ne mprensa so se nsane kawa no ode bai me bocho ode nsane kawa ne bai na me de aba okay akaba ako ode nsane kawa ne bai me de aba ewen mame mpacho yi mame yi to table no so na menhwe se ensane kawa snap aye de ye oba ho ade ene ring kawa na okache ni kun se ayira no se wa ha snap ni nie aka ring petia snap no de mienu o chese wasi ne bo a wonam aka kawa no ye nhwe kawa no nso nie yi kawa ni free rubber ni mu na mehwe yi kawa ni free rubber ni mu na me afa peja fa rubber no to form ho na peja snap ni mienu kwosoro na mehwe peja snap ni mienu no ekwa wiem chese mami ama udi ni design me ba cho mekuya wasi ubo na anamo snap mienu ne kura o ena kawa no nso da na eba ne se na aka che okunu se kawa na yira enti na ya wo nhye fa snap ni gu na ye ni nkomo dentia mama me pa cho me ye adwuma fufu integrate ni twa mensa tina mensa na ho ena me ji kawa ne de to enti obaye no me kwa na me ye madwen se me yusu ekwa so obaye no wa mbusente achiri no busam so oh ekua wo ka wa ne we na me so oh na me sai me ye enti no me ye ato ho enti ne kwampem de 2 million anim enti ne kwampem enti me kwan na ka wa ne ndawo na me so oh ehe ya na me de ye de to bia nkra na ne bia mudi agro enti me ye de me hyehye na o se me kopene ka wa mre na me so yu enti di be say no say busam se we hu na me se da bi me hu na ma hyehye ha nyina me hu na okọ no sa bai so obaye na no sa be busai na me se still na me hu ka wa na ye no mama se ka wa me am de atu yase na me kwa de be chama wa ba no me hu ka wa se da ho na enye me wawa ti ase e di akasakasa kope ka wa ne bra kofie na kope me ka wa brem enye sa free hako se me de me fa no normal ti na ekoso ama ekoso sa ena se di akasakasa e baaye ena ma me free ekoi bai ka wa no mi hihye ma hu so no ankasa ne fa kawa no okay esie efo ma nyatepa ma la pada mole kasa mitio me fred ma ba fie no na kawa na anhye no me ba fidai was Sunday adebechi Monday na nkora na bi school ana me hu se kawa na anhye no ma bisa no hwie enti Wednesday ya danfo ba kwa wo ye koye 1 week na se ya ba fie no ana me bisa no se ekwa kawa no wo hi ansa na wo ka kire me se me de tu ha e wo hi because that's not the first time I work kawa to ho otaye ebi o ya orogu ho na me oh I said dey sorry dem ayeye no na me de she na dey yesere enti na ayade atai ha me but na me pese me complain baby because mostly no akwa say me complain ti me de she me say there's nowhere unkasabi because the more make kasa no so na nse dey ampase kawa no wo na afasie ma pacho me fa kawa no na ma me wo hu kawa no we ma me pacho ne bag e wo wisu ye no hu na me hu bag na ekura ni emu na koyi kawa no wo free fie on medicine ma pacho me fu be 3 months 3 months so kwa de na wabusuafo ya fa ho me pacho no kranti tichu nte na me fa nsa ne mbaye dentia efise me ko fie no me ne me maame kasai me ne me sister mo kasai omutu me fu bebre na be me yi baye no me maame krampo si pise onko fa na busuafo mra na omo nkan ye koye da ba ko ho e me da krampo kenti ho no ka kire omo se onya because of asem renti na obakwa for maame no papa ye den aba afiri no hwa ti me maame de na me sister me di na chi no wonyem ti ase ekosho nti maame ni inspect se bia nko beba na nke bia asumdwaye den abefie
by still na maame ne class wo do ko nti bibia ebesi bia no yen friend mbona ma nti friend me father ne so de ene wo kyen asa na wo mba ti me ne me maame no afi na dia ko wen sa papa no pese wo kyen ho efi wo kyen ho mpo na aware na hyase na papa pene so me pa chan ba me papa na nkasa wo me ne de onti ase ba ye do di na papa dia dini no na opena aware ne so me pa chan me Afisem ko bona mane no wan pupu ni ti wan ka hwe na maame nso e no opene so mate ase wo mba chete se maame owo me afro sen mpacho me pacho me di akoto awo oba ne maakua me pachan na ode oba afie ebeka kire omatimi ahia beema no bosome miensani amamatena se aka ansem no me pacho wo ye ko na mba ne kire se me ko eda me tutu me amankasa manan ekokuro no so ekọ na beema eda ndi kwoto unanim ese me ba no aba enti mi bebusa de kro nti a oba ne ekọ na me ba no kra oba ye pam no wo dem ti me ne me ba ne ekọ ye na ekonwane no eni enyina ekọ eda wono no so ka ho na ekọ ye enti ekọ ye na eda ye fra asem no na ye kan sen me nyina mse eda me kra manse na wote ho no waye me amasu nsuo aye 40 we wona te wono ade wo ye oden phone kra no wo block me ne line na me nyana sata na oba ni nyam afie da bi no ho okay no wote ne nchen mankasa de na si ya wo ye o e na asembe no ka kire o anopo me pra me de me ni wo se ai me akua sore a me na me ba no me na me ni me ba ni nifunti ya na me firi obi phone e frɛ no so obi ni ba de wo so wo frɛ wo babusa se de enti boy bi na me ma ne frɛ ne ma me wo se nya me de me ba na ma boy no susu nko opena ashase ena kwa wale boni kwa nyo na onya adana ne mpena dada ne sa boy no ni ne nkura hwe da bi ma mo ka se ashase no nanka obeware no nka nya wo na abehu no opena sana nko onwo da no onwo da busa me ben no gina sei P4 form 4 ena onye mo no form 2 ena onye mo no wa ma na nwie school na sa brante no ye hwan when America da bi abrantie na wo ka se nko obeware na nko fa ne dada no ono ne ye hwan ya ye fra na ata wono da bia woka ata no sukuro ni ba bia wono ata ne ye obana danfo ana no onwo besia se na wo firi no ba wa ware de na danfo be ma wo ne maame no so wale de woni ni wo be na me na eja se na mso se wo se mama me de ata na frɛ ma akua na mama nti ada na ata number na akwaje afrɛ ma akua na obi ani ho abenya ne phone me phone na number no mama paacho school de man ko bi nti wona mani yi number ne mama ata no apart from ata no obi ani ho betimi ayi number ba bi e wo no ye wo mpasa so akiri ho enti senye ni ade nyina na betimi ade aton se obi nya ade ne mawo so to de me kire no enti bi o twema se ata me sro be frɛ me bayi mama ohun na mama na frɛ na mama me ti we me ni boni se me ba wone na me manafa be ma na me ba no kura we si ye no me ka kire ni se me be ka asem no onyim no obi frɛ no no wo kwa be ma no onyi ni nson wo da so egwalo na ma me unim se wo bai ba fie bosome miensa nie sebe empani se aware egunkuro munya ntena senka sem enya hwe be mai bia yawdie bi ena ode ka se famensa ne me ka wa bre me na enefie wo ba onu bai mafa snap mienu patia da so mode ne snap ene ne ring kawa ebre no wa ha adentia ntwa no be mai wo wale wo ba busane se wa hye ne nooma wo twagya ato nooma wo tom phone wa se clean na de toso ayini de mage ne do de toso tren mage ne do amana kota ene ye de phone wo fa no se se de me pese mi hu ne se me se aware egunkuro nti ade na mode snap ene kawa na ba ha me ba we ena me koi ti asana me kasa me de ato wo se me be ka asam na we ni so wo ye se koyi no operation wo nyina hini me sumi ntimi e ma akora no nko anye den enko obi ne ho ena me kra mo se me kwa akɔhwe wono so aba enti me kra bonka me maaye o ena me wo enti me frɛ ni nua bi wa amana na me ka kira ne se wo frɛ na wo se de bia boy ne ham se me fa se na o de enti a me fa nko ye no we hu kina asɛm no me nwa awale ye no me ye baatan mi ba besiesie ni nua ne frɛ ne sesia obeka ni nyina akyero mi ba besiesie ntu do ofrɛ wa ka kira no se me se asɛm no ti ma me se opesi esiesie ana se yengu no me ka so nko form a me mela ma me wo de yi me masɛm na no se yensiesie ana yengu no
me de say jino ba nya me na me Dabi kasa gu we ni mu nya me na me wale Dabi wo ya se wo ya ba ya na ma me ya so oka council of elders no me kasa me siesie no na oba na aduane problem da so ofie me the problem be bra ko ma se me yere ka kire me say there is no way bet me solve problem am me so na ma say dia command bi mana ma am pa che gu no ma me say me pa che gu no Dabi me dia me gu na enye yi ma ku ya sanaba upe ukunu adentia Mama me pacho me mama me sister mo kan me ti ase se nka me sa ko back but what bet na ha say am wi ase afana nyina ate angu ase wogum ni de me magu anu ase magu now the o yere ye ngo ase me bacho mantina me dey asa say o twimpra na anu me ba ha say nu ma me bacho me kasa me kwa adwune sisi a de o me trimu o ha no anu na me kwa de aba nti upe wo yere me bacho de bi ma ku ya upe okunu ma pacho de bi o se me jintum ma mu na gina je ano nti wabusua no ho amu na gina je abusua mama me nko anya wu se abusuafo ne papa mu ni ho ne papa abusuafo ba se si ade me papa no ma chom ho afi asem ni mu e fi se me papa na ye kontra chem se be ma ne fro na en se mo keka chen nti odi eche no on pa na ka se ti ma adumebio se me ne me yere kasa wo fie se buka she bia ni wa me mesi na me san jintum se me efo enyo eye ma nema mi fomo yawo na me ko ya be ma ne ma se me bo akoma tu fie ko adwuma sa be nu ade na sa na me yere abedi me ko adwuma ba sa be ye aduani na me ye be tam aduani se abetam si ba na aduani na ko se bo na fo edi ni nyina me bo ma